sɛ ndra awerɛhosɛm bi fi Kumasi Gyaase baeɛ a nɛɛseni ɔsɔɔ kamakama ɔne ne mma mmiɛnsa ahyɛ dwebe a na egya no hye nyina wɔkeka mu sɛ boafoɔ bi mmɛgye, nanso papa bi ɛtra yɛ ara sɛ anka ɔbɛyi nɛɛse ne ne ba afi gya no mu, nanso anyɛ yie ma wɔn hyeeɛ. Saa ne kunu sɛ ɛberɛ a na ne yere ɛda egya no na wɔn hye no, onya akwanya fa phone ɛfrɛ ne sɛ, "Me kunu, wɔ mfa yɛ ɛhye o," nanso na watu kwan ɛm sɛ ɔbo ase baabi. There is no way obetumi afi ɔbo ase, nti yɛhye o, yɛhye o, na ɔse ɔka kyerɛ ne sɛ a wohye kekam na nkurɔfoɔ mbɛyi mfiri egya no mu. Ɛhɔ na phone no wante ne yere nka bi mu a nnɛ wɔno nso ne nsoro gu gyam esu ɛbɔ amane a ano ɔden paa. Mientie mi mmra. Ni hɔ, mewɔ adwuma mu o, mewɔ adwuma mu. Ɔfrɛ me ahomakye 3:30. Me wife frɛ me ahomakye 3:30 ti 3:30 no, deɛ mete yɛ ano sɛ da yɛ hye o, da yɛ hye, da yɛ hye. Mate masɔre na mekyekye me si ye nti nipa nni hɔ anaa obiara nni hɔ. Afei phone no mefrɛ bio a obiara nkasa. Yɛhye da yɛhye no nyinaa, mente bio o, mente bio. Mepia abɔnten mepɛ ka yɛfiri hɔ aba ha, menya kaa kɔsɛ ahomakye berɛ paa bɔ bɛyɛ 4:30. Meyɛ adwuma wɔ baabi ani berɛ paa ansa na menya kaa bɛduru ha. Duru ha no kye sɛ biribiaa kɔ, biribiaa kɔ, biribiaa kɔ. Wo yere ne wo ma no, ɔma na ɛhyeeɛ? Wo ma sɛn na? Mema mmiɛnsa, ɔbaa baako, mmarima mmienu. Yɛ mmabusuafoɔ yi akɔ wohu sɛ ndra meka sɛ ewuo bia yɛ ewu, nanso ewu a wanyare anda wo ti anyɛ wo ya na w'ani tua ewuo paa na owu sa na ayɛ anasɛ ewuo no ɛɛdi. Yɛ mmabusuafoɔ nyinaa yi akɔ ɛne Attention TV foɔ makra.